to Sompa TV, Akuma Ubenya, Yamaimu Amanyosam Ubenya, or Sompa Dibra Ubenya, Ubenya Nina Ubenya, Sompa TV, Abena Papinisu, Sompa Dia, Emma Kefiapa. So Ghana de share mamu nyina maha yesanso emamo afishiapa Easter Sunday ofosio busume ne de toso aduono afimpimieno ene aduono enimo ene eye kwesiya da sede Yesu Kristo washade amamenu mienu yete shine nte bright and shade ahuduo mu wanum nyina ne white nya na edoso ensem wa yensem twerefo nso esaso so a wo mukutire ne nyina wasamufo pani so ato ne bo asemu ayi de editie ena original ye de esum free Sompa 106.5 FM kasa fidie so yi ensem no eniani mu bi ene say Ghana man penini dada na nado dankwa ekufu ado wakwakwa chiro edi ato ni Facebook page nsem bi a oni o man penini dada bi edi hu sada enso ne bewura mo ewo mahama ayarega nsem mu wano so abo o man penini His Excellency John Dramani Mahama abaso afen so mama friend poma so kasa wachire mu se Ghana mpanimfo monkai said ye kwame nkonoma eyeye na owie ye na oja hokoye no na monfa sa kwantempon ne so wo amahodo mu ensemu nso no Pope Francis nso ene yi wakwakopie mu ewa asode da bi mu diesie ye de mu nsem eba ensem pi eka yenim ho ene wiai mercy adwamede esom wo na hye ne so se ensem yi etwa ne ho frede se atabodam ewo adamfo pa radio no ewo Paris eye France abruchimemo afei ayiko FM 100.9 Kumasi Sompa FM 93.1 Kumasi Sompa 103.3 Takwa de Sompa 101.1 Takwa Sompa 106.1 nso ewo Tachiman Sompa 98.9 Sonyane Sompa 90.7 Kuranza and afi Sompa 101.3 nso ewo Doma a wano mu ahya nsemi mu a wa moto pitia ema adehia mu achichi ne benche nso munya biatie afi udi koda no baabi aya FM stations akentra nwam no ewo no eya Sompa 106.5 FM search ye honom na wate yenka Facebook no so yedamu live eya Sompa 106.5 FM afi we so YouTube no so yawaso eno no eya Sompa FM live YouTube no eya Sompa FM live afi modern Ghana honso ye ho tune in nso ye ho eya Sompa 106.5 FM ya wiedi nyina no potokasa mu brofo ya kutire e de akwakugu ya website ya eno no ya www.sompaonline.com kwai na kwa kinkan bi wakoto sabo atwea esi apa bi so a eya kwabrane da sani e na apega na esi so ama ne ho aye dine Nana KJC Company Limited Akoba sempremo eno no adesie ne mapapa efi Haxa Mixture ne capsules nso eka ho bi Electroland Ghana wanom so enom de home appliances ne ma abepie mu e watachiman ne importamu Lasta Company Limited nso no de Yas toothpaste ene Yas toothbrush aba 21st Clinic the sciatica paste setter so eno no wanom ena so masene ema minute no makoma kwaduasa mesom wo Abena Badu Adepa Kwofi mitwam ho aba no masom ensem ne mu ene Easter kwasi ada entinu ye nyina afishia pa ya ho Easter kase bo ene ye de sum original ye Sompa 106.5 FM kasa fidie som
and I would see and can't effect you bench ye free some no ase at the amount ye na yen himself. Yesu Kristo di wedi kan edo yen said the Nyankopon do yen na kyerɛ ne sɛ oyi ne dɔ ba a wɔsɔ n'ani na obewu agye minu mienu yane anka ne yen sɛ ne yen fata bie ye bɔne nti ɛna Yesu Kristo obewu ma yen na ebra wo mo de ne kwasa asɛ nua so asɛm ba ko ka se Jerusalem ba ma munsume munsumo ho na mo man we o my Ghana asɛm nyie enti ne sɛ de ɛkɔ ne de na panimfo ahu sɛ odo kese a Yesu Kristo ebedo yen na wawei na eye ofosu obusumi yesi mo ne da toso edu enwotwe ne da toso du nkron ene na duonu enei eye Easter Sunday say no wawudi yeboni nyina ekọ enti obi ene obi ewa asem a wasi Yesu Kristo yesie no na asa wasode enti wode yeboni nyina akọ bibia etu atwa afei akoye onuado na yei ane na mu ane ekohu se Ghana mampanin dada His Excellency na nado dankwa akufu ado bema bo ada wakwa kwatro ede ato ni Facebook wo na asem a watro ho ni meka mu nsam wose eye ne depa ese Nyankopon ayadom ema Easter bere mu sei no watimi ene omampanin dada Gentry Jack John ejekum kofo wanom aka wo mo ho abomu ese adofo ebiewu afei Ghana da mampani dada na nado dan kwa kufu adonsem mu no ene wo kire mu sei sedie eniema ekoye ankoyie ewo empanimfo emienu ntam ye hwe Fourth Republic ya empanimfo wanom adimu akotini yie pa afei eba ne san ena na afane afa enka enti mpani se afane afa nka enkyese abontensofo emefa nkodi enti ene Facebook ne so sade wade ne nsa ekwato ne nsa yam na wanom chiaye wanom ye wamuye atu ena nado dankwa akufu ado Ghana mampani dada ekwatwero ye a wakyere mu sei Easter yi ede eye enkabom soronko Easter yi edi odo soronko Easter yi edi anigie soronko biakoye soronko ede abre oni omampani dada John ejekum kofo Gentry Jack esanse ye nyina ye kai Yesu na woda eni ni woda enti no ye dan ya wo ne nko ade wawu asanso ade amayenti na ewose ye maboni ni nyina ekọ na ebra watchre ni sembio no ene wakire mu se wohu na asede nani ageye wohu omampani dada John ejekum kofo no wakire mu se waya ne boss pa a wobuo ene nidie wade ema no enti sese me no kasa die wa montam asanso ayefogo ayese koko a apeche ene sese no wanom edi anigie eba yedi munsam efri Sompa 106.5 kasa fidie so edi asumwe wa insam fufuro mu no ye nyina ye nim se kwa Easter ene anu apa se de wanu di video su ekira ye ni agina anya asam ketwa se de amanfo pa nam kwa montene so na ne bi mu light esoso wo mu tri su se yiram na kwa wa ya fe yie pa na nu adwumadie baako ekoso a eni ntini atwotwo wura pepia nkoma wanum su kopie ase bie ni nyina aye kwa business forum ekwan ya wanum befa so ama kwa nso etimi aye kra be hwe o man konkro Ghana nso ye benya mu emfaso na ononyamfo mahama ayarega upie mu e omrahye bedwafi a wane ene edom dodo no eba no dani na ne eba no se omanpanini empanimfo nso agya wanum ekwa maami hu aye fe dodo wanum ebo na baso ene agya ono so kopie mu ewo sa kwa business forum yase ena wanum ekasai na mahama ayarega eka asem bi a wokire mu sei wo bo His Excellency Ghana mampani John Dramani Mahama obo na baso pa esanse owura ye ni suade hunu a wonya ye 2024 bra na wanum bontoa asem bia na da wo mo anu a na wo mo kakra na akwai national anthem akwai sa Ghana for to God bless our homeland Ghana na wo mo so dia 24-hour economy sa 24-hour economy no na wo mo hwe ni mu sei eniema ben no betim dia hyehye mu ama etimi ayakra behwe na wo so won mo kopie mu e wo kwawu a sa kwawu business forum no mo ka ho asem enti anu a won mo akwa kopie ase na sa atumi aye adwuma yi a e wo so sa kwawu business forum no ebie kwan ema bunu ensu etimi biebie nwuma afei ankwankwa nwumakuo nso ye kyerɛkyerɛ mu sɛde be ya 24-hour economy no ebetimi agina brane. I commend Your Excellency and the Chief of Staff for establishing this forum as a platform both to acknowledge the entrepreneurial spirit of the
Peru people, and that's a rallying point for entrepreneurship across the country. The 24-hour economy became the rallying cry and operators of the engine. They are the job creators and they are the innovators that we must nurture, grow, and sustain. And this platform demonstrates Your Excellency's commitment to this very task. Your Parliament of Ghana, the People's Parliament, stands ready to do whatever it takes to support your agenda to ensure growth and create jobs that are equitable. Our various committees will support their sector ministers and the enterprises that work up to those sectors to identify their challenges, fashion out appropriate recommendations, help them solve those challenges. And we will monitor the ministers to ensure that they are delivering according to the promises you made to the Ghanaians. The Parliament will also monitor and ensure the implementation of the promises to incubate and develop enterprises across the country. The NDC manifesto is full of programs that aim to achieve that. Openia wakasa ye ayo nyanyafo mahama yarega wonom na oyo openia wasom edom dodo no wada wonmo no e wo mrahye badwafie kwaw business forum enwe course no e no de sansemi atudwa na yesanso agina kwaw no dia ye bedi atuase ye chena ye ne wonmu nyina na bepon kren crossing time please enti no yamani boni obrempon na kwaku ampoma e wo kwaw de wakwagina ni o obrempon ma hey Sadia watimi akwaji wani pa de minua wo ba mesra ma empty handed sa fania ma ni bibra fia ha yakwa ana kwasie yi Yesu Kristo wa sode ahomache no sode ye Mary ne madarin wanum kodu ho na aboa no na ahini afiri epono na no wasole ye kwauti sei adehia kwa asole ana paraglide na popo no so no wo nenam twa homfo ni kira ye yo abake mi ma tie fo nyina ha na se na ye de bia edi kan ka no ye de sompa abeko enti ko man age sompa tum ena sompa enso age ko man atum na anapai edi besi na wi yi abomode afa ko kaka ko ko efro bi no a be fra tibie edi ko paragliding site ho anapai amanfo guso etu parachute ne pa wo guso ya hiri ko kakra enye pepre mene pilot for ni bi omo a keep paragliding ni people come mo chese e do say no a ya na wo mo expect say amanfo e kwa sorry ti ebia after sorry no wo mo wie pe omo beba na wo no mo nyina ba be ti omo ni e bia e fine afei and then over chroma traffic in certain ni chrome bebre san say afei na amanfo mene wo kasa fesi yi je afei na asori kwa sorry no ebi no mo sa se e kakra ntino kromo no enhye da enye overcrowded sendie da na yitwan foni no edite atiefo no afei bambofo enso ewo epode so papa na abake enra anajo no na mini na mu efri atibie de ko epon etwa mu kwa asaka ko sitafo ewo mu abeti abeti kwa dia bebiase eso ndi beti eye mfae so mini bi tie mu ewo obomen amajuru be yese duba ko ko ne dumie nu bremu ho no abrantie bi abomodia kwaji nani so sa edipa ne ko sa no ya human traffic wori di mu ano na no yese wo twi obi phone na ditira anye ye owi phone no de na nso se no ni sound na tie prosidi enti prosifo no so ni muntam anya sa anka wonu mu a ewon potem wo so ni anka wonu be chi abrantie no ayo no ya edima no nya semkuma na nso prosifo so de na de bia me di kan ka nante wabreko a wunhia prosifo bi edu ana miensa ana adi o kla be di be na prosifo be yese dum na woni nyina enenam ni nyina na o patrol cars ne visibility motor no na nso de musa eniti bambosam no ejina yie pa anopai ye wura monte so kakra traffic is de ni from bebre nanso me ne wo kakai afei na hunu se amanfo no egusu epiepie banka kan kakra ene se ene amanfo ye wekipi amanfo bo modi sitan ade ti we ti fanu enkwa sorry enkwa kakra ene woni dia begem nyame adum wa kina no woni nyina be se sane abankọ ko nti no efi ekina
anɔpa ɛde kɔ no deɛ nkurɔfoɔ ɛna yɛ the venue of attraction nti abake deɛ woba a ɛyɛ kwawu ɛnɛ kwasie awie yi a mfoni no sɛ ne bɛtumi kyakye ɔkakra ɛde yɛ gyigidi kan sɛ ɔno a ɛkɔgye wɔne no anadwo ɛbaayɛ no ebinom ada wɔn nsɔre yɛ wɔn mo nso atumi akɔ no akɔ asɔre nti ɛkyɛ ne nyinaa ne yɛde sɛ mu ɛwɔ yɛayɛ a wɔne ahyehyɛ mutuo party ne konkonte party ne yɛaka no yɛnsɛ ne yɛde ti mu wɔn nso yɛne wɔn mo akɔdi nkɔmmɔ kakra ne ahwɛ sɛneɛ adwadie ɛteɛ afei mede wie ne korakora no sɛ wohwɛ adwadie nsɛm ɛwɔ mpɔtam ne bani akyiri nyinaa na abake ɔno kyerɛ sɛ nneɛma ɛkɔ yie paa afei nneɛma akɔ yie ɛde ama wɔn paa ɛno nti yɛbɛka sɛ baako wɔn mu a sɛdeɛ ɛteɛ no ɛna mɛtwa mfoni kakra ɛde akyerɛ wɔ Obrepon enti no na kyerɛ sɛ wɔn mu a wɔn kɔ gu kwaw ekɔdi Easter no dodoɔ na nkɔ asɔ de na ɛwɔ ho abake no deɛ mɛtumi aka sɛ mo bɛyɛ sɛ 60 to 70% deɛ nɛ nyɛ a wɔn bɛkɔ asɔre de kyerɛ sɛ wɔn mu nyinaa no ɛnura nyankasa koraa no mfiri nipa yi so a ɛsane nkɔkɔɔ sɛ nagya mɛde m'ani kɔ mɛkɔ akɔkɔ m'ani kakra na mɛde ato baabi no na mo bɛyɛ sɛ no mmiɛnsa ahomakye kɔbɔ nɔɔnan nanso afei na no traffic ne koraa gyina mu dendenden na wohɛ nipa a abɔ dɛmkam ɛde bɛpɛ no so ɛfiri fidie ɛde bɛsi ɔbɔ no yɛde nsane no nyinaa no a ifi sɛ wɔn mu nyinaa sane akɔ nkɔkɔɔ anɔpa anaasɛ anɔpahema bɛyɛ Sompa FM abake ɛnna sɛ sɛ nipa no bɛka so wɔsɔre ɛde akɔ asɛre nyinaa kora kwadwuma ho ne kakra nanso wɔn asan atoa yɛn wɔ soro ha na yɛaba bɛbu Easter ne kɔn mu na sɛ yɛsane sɛsɛ no tam bɛn ɛna wɔn bɛbɔ crossing time please akɔ wɔn bɛpɔn ɛna n'akyena Obrepon wote me nka Obrepon ahoma no adrope enti ne dasa bua ɛkyena ɛyɛ Easter Monday nko adie yɛnim sɛ agya wɔn bɛwie na wɔn nyinaa san so abɛka yɛ ho wɔ ha ne nyinaa yɛatena ha esan sɛ wokɔ yɛ dɛ ya waba abɛto yɛn yɛkɔba wabedu nso hɔ ɛwɔ asante mantam no ɔno nso sɛdeɛ ɛnɛ kwasie yi a Yesu Kristo asɔdeɛ yi anti akɔso yɛn hyira ho ayɛ fɛfɛɛfɛ yi wɔkɔ asɔle tesa no baptist yi adehye a wɔn wɔ asante mantam mu ɛhɔ wɔn kɔ asɔle ana wɔn so no mu na mmɔntene saa wɔn ahofa no ɛte sɛn ɛyɛ fitaa ana yɛ den bawa ma hai afihia pa nso meji so o minu aba yɛn nyinaa yɛ tie Sompa minu aba wote menka aha meto nka papa patwamfo ni kyerɛ yɛn Yesu Kristo wasɔle asante mantam mu ɛte sɛn minu aba ma me na wase sani ewu adi kan aka no makadada sɛ Yesu wu ye wantumi ansɔre ananka atamfo ebehuru ye na wanya asɔre ye ne kwasie nko ade na kyerɛ sɛ yɛ ni gye nko a sɛ wobepie mu ɛwɔ asante mantam mu a titire na hinkro kuma asimu dia mɛka sɛ ɛna akɔyɛ resurrection Sunday deɛ ɛne adehye pa ɔmo wɔ asante mantam mɛka sɛ ɔmo nyinaa ɔmo abɔmɔden sɛ ɔmo bɛkɔ asɔ dem na ɔmo akɔ akɔyi Nyankopɔn ayɛ esan sɛ ne dɔbɛ tumi asɔre na ne nyinaa ne sɛ ɛnɛ ɔmo ahofade a me chinchin kakra me hu yɛ ne sɛ obia ahye fitaa obia ahofade bia ɛyɛ fitaa ne gyina ɔmo ne sɛ ne yɛmdi kankan na kyerɛ sɛ Kristo Yesu ba wiase no obewu ne fiada no na ɛyɛ Good Friday no ɛne kwasie wasɔre de a wasɔre wɔ nkunimdie mu ɛna sɛ ne nyina nim sɛ nkunimdie bia deɛ egyina ɔmo fitaa nti ɛne adehye wɔ asantemantam mu tumi kɔ asɔre deɛ bebre no a etumi fa fitaa ma menka sɛ me masafo yɛ Methodist asafo deɛ obia ɛfa nafadeɛ ɛna obehu sɛ makuofoɔ ɔmahyɛ ɔmo fitaa na ɔmagye ɔmo duku men's fellowship foɔ nso ɔmahyɛ ɔmo t-shirt fɛfɛɛfɛ no nso yɛ fitaa Sunday school foɔ nso no ɔmahyɛ ɔmo t-shirt ɛno nso yɛ fitaa na ɛkyerɛ sɛ fitaa no edi ɛhi ɛwɔ asantemantam a saa nso na sɛ wokɔ Pentecost nso a ɛno nso ɔmo afadeɛ no nso faeɛ ɔmo nso a ɔmo ni afadeɛ no nso deɛ ɔmo nyinaa hyɛ fitaa a na ɛyɛ fɛ na sɛ mede wo ti si mmɔnten a ɔmo nso a ɔmo ankɔ asɔre no deɛ ebi a wobehu no ɔno nso no wankɔ asɔre deɛ no nso wahyɛ fitaa ɔmo nyinaa gye tum sɛ Kristo Yesu atumi asɔre nnɛ nti na ɔmo nyinaa ɛhyɛ fitaa sɛ ɔmo nyinaa nya nkunimdie na me no kasa nu asi a asɔre dwumadie nyinaa si a ya asɔre bi apɔn deɛ mɛka sɛ sisi a na ɛsɛ ne aka no deɛ ɛyɛ street esan sɛ ɛnɛ akɔ resurrection Sunday ɔmo a
eja omo no mabusua betena ase na omo pa bibi e de akoma no de omo beyo no saa se de emra ne amane esitie ekokoye resurrection Sunday bia omo ye no nti se obisa me e wa asantemantemu dia meka se bibia de na kwamu a omo ye Christopher de omo aba beda nyame ase na omo aba be yi nyame aye nti isi ade ye san betie street ni mu ni akɔhwe fi sabre ekosi na nwumre ne etena titire ni ahwese ne Ghana fo e wa santimante mu mbesi adi Easter no esi adi afa ye odechena enwumre ekosi odechena no yebehunu se ne esiti ntimi nua ba se obisa me de a asantimante mu de bibia ekoso kama boni bia ensi ye wadama say ene ya ashalifo ya pon wo hwe ye nyansa don na dua bie apa nonkono edu nkono apa dua bie hu na wo kase street ada pap bi ana sport bi wa machase eboso ana na mini obaze ne wa wudim da se ye ka santimantam de no ane bantema enne kwasi ye nya ba asori apon widie ne ya hye fita die kwa koyi fita nagu na ne ya san se ho ne ye de levels atofom enne pub bia wo kwan su nyinara da bia begina menne metumi akase e begina mu akosi ne kyena ne na nwumbre die na ese bibia Easter no ane da form gentle no metumi akase medi mani trofo metumi akani people say afi Easter no nkofo adipa na meka so se nkofo pinu aso afi asantimantemu omudu mani akire kwawo enso ye kakra no a yaka asantimantemu de meka se yenso ye di ye de sene ne kwan so pepepepe na nika sam so wo mu se yente basabasa ye bia yente ntokwa bia e wa asantimantemu bia da so asumdwe mu kwan so yada se papa ba wa bedu ene wa manebo entu betimi akasisu bepo esa bambo mapade wa hweke ane kense de sport ahodo bie na bambo betimi akoyie pa wa hu anwumre meka se police fu adika boye nka ye se omo bebo modern so mbebo timamufu ho ban nti meka se efree bantma abrepon ne nkwado de basabasa ebiansie ena ukoba akomienu nso a police fu agent advantage point a which is omo hwe se bambo ho nsembe fa ne tampa afira ena yente ye enka na bi a obeti se bi a pa bi boss wa mabunu no a omo ko ho no makono num nuboni bi ni ade na which is omo de basabasa yaba nanso ebire se ne police fu ne Ghana fu enka ne asantimantem mabunu fu atumi akomporto wo ho no de meka se bibia de na kwamu a chese bonesembia ensi e wa asantimantem wadama da se papa ene wa mane ba wo di free asantemantemu afa Easter yi ho ede asum yen ebusua yani amane boni ba wa bedu ene kwatwetwe nkomoi efree asante emantemu eye Sompa 106.5 FM we eye Easter Sunday ekase ene yede sum original ye wuramu awansam fufuro mu a yenyina nim se 2024 Ghana yekosina nim ekwato aba na empanimfu a wanom ejina mu ene parties mako mese edunum bedu nwotwe wanom yeye eso na so na CPP opani baako no oka ho ebi me a wojina mu ewo CPP anemo eye nana akosua frempo masapon kumankuma na eneyi wade afishiapa ensam ede akwa magana ade hye afa emabunu wo wieye emabunu watu yenfo ese ye wura eye 2025 mokura no ha nani enka bosume enan mu eneyewo enche ye kwakwa wura bosume numu ewase wo ye babunu abo ho so na wo so timi eye bibi eboa ho na afishiapa ensam no Sompa kase entoa so se mfama Sunamexia Ghana for Nara celebrate is resurrection. Now, most importantly, no, it's Ghana for Manchia na Obia. And I say, Satan, I say, a time be a bonnet reflection. A time I was saying, a day, classic dream, same be home. I feel no, to say we are in the fourth month, or so many I become Kakanaya baby. To the day, Nimono, the men now buy and what you should say. The best say, Ghana for Nara, I didn't buy a book. Se bibia botagie de obi ani so bia no so ade me second form nantie ne mabawa mo media so sem obia man the kasa enkofom tribal divide ne ya doso me fi ha we ni it's not going to help us especially yan kasa yen no ma free e boy asante mem pacho obia kan say ye ba ko e one country bibia e ma ye mu papa bia no
yɛma yesu kristo wu yi ɛmfa nto asase nim na ne resurrection na wa resurrect no ɛnyɛ renewed hour of spirit unity baako yɛ kwamaye kwansonko. No, and na friend pop massa pon kuma adi afutuo koma amanyofo mpanimfo se emebunu e waga na ha se ye pese ye nnwuma enti kwan ya wanom so befa so a won betumi aboa yan aso yasene no wanom ye enru akwa business forum yi se no wotie mu nsem a hu se beboa pa emebunu ebetumi abiebie nnwuma sei no wotwe mu fai ɛsɛ aban mpanyinfoɔ a yɛde tumi ahyɛ ɔmo nsa wotumi sɛ de ma nnwuma ni sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ adwuma ɔmo nwene kuroman no ho yi paa asetena mu ɛden ɛnura sɛ ɔmo yɛ program wotie program atumi sɛ nipa ne kasa woyɛ businessman ɔghana anaa woman anaa business person ana hu sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no ho kyerɛ ɔmo loans ɔde bɛyɛ adwuma facilities biribiaa nti aban no kwan ɔnam so no ɔmo bi ɔnkae sɛ Ghanafoɔ over 90% of us no ɛyɛ ankrankra adwumafoɔ nti yɛmmɔ mmɔden ne bɛbɔ some de bia because say then politicians no they may tumi amumia fa tumi ne mmoa nipa na wan fa tumi na mmoa nipa manti accommodation of the upper juma the otse the high na amom the frustration obi aka obi asem se na be ya ye beti na asem na ya obi aboa na politicians kona we can get na also hwehwe obi also be can get back no na ma division ye white na de bia no ye mu tse we want that kono be picture na nyina ni temesre Jesus Christo na we sorry bremu mumie mfa sa resurrected spirit no enma ye nyina spirit yen kai osaje for that kwame koma so no sacrifice the man o ye ayaka na sema no spirit na wo mu Jesus Christo spirit no sorry na we nyina ye mu mumie mfa nye nipa ho do adwuma nipa ye die nipa nkoso nipa ye die nipa nkoso eno to the see we ni so a bia most especially na me ka politician ko no to me digito mo se momo me mfa nkoye ho ko se bi ko ni eseya esema ye nyina nti afmetima obi afisiaba Nana Akosia Frampo Masapon Kuma wano enegina CPP anemo 2024 neja presidential candidate no ene Yesu Kristo wusodi edai wade afutuo ni afisia pansam emebunu enya wonom de afei politicians no so enya womo edia wachire mu se wanom emma mabunu kwan o mabunu esode no ye enwuma kakra bi eto kura atimi bu wo mabam na afei enwuma no eye basa a wode afutoi akwama yeyi wo ensamfoforo mu no Ghana National Fire Service mpanimfo a wanom ewo Greater Accra mekire enkrampopone mantam hasei ebo kokko na kokwa wanom bo nyina efa edwa hyehye hwenhwen ya na abre ne bra no ema ne homene so ewo yedwa akasie mu na nsan mu ena gya kantamanto eja eto mu ehye ne condemn to grabu na panimfo ekire mu no wan ma kire mu se kantamantofo ahyase a wo mankasa sisi wo ma de ne odu wan mu a enua nko a te se de o mu gina pata ena wonum eboso na Accra Regional Commander a wo no eba odimgya adwumakuo na wodi mu akotene eye ACFO2 Rashid Nasewu ena wadi afutuo akwama Ghana adehye nyina se obi ka se puduo enhye ne ani ne dwo ehye na se yebedi pa de aya ma ba mu yie ne nyina ne se eja hyehye no atimi ama ne home ne so mom susu yampa ahyedwa na ekwan ya yebefa so a yebesi dwa no so ekwan no ehia pa esanse aya na ebi wo hwanu a wo mu sisi dwa no ebobo afei ubonse o fire hydrant bi kura ehwo a na wo makwa si bibi ade asi so afei bibi ebema ne homene so a fire service for mechire odumgya adwumako no ebeba no na wo mu nya akwanya kura a fire hydrant no no matumi akonati wo mu tubudi ama no mahyase ade afighti ejai afei so aya na ekwan a udida damu no ekwan ne ye twotwopo a entinika hu behia se eja eto edwa bi mu a wanu betimi aprane ne yie ne yatimi asi ne yie abefo kwan so na etwumi aboa afei wanu mu kire mu se edwa ne yesi ne foforo korampo a ye betumi ade fire service post bi ade ahye edwa ne mu se de be ya ebebo adehye na afei ejapade a wonom ewo edwa ne mu eho eban ACFO2 Rashid ade ne sam ebawie ye wa bra wo kire mu se yedi Easter yi se no ewo so obi biada ema nani da ho wobi wo hwanu mu a ene wo bepie Yesu asodi se na wode kaza de akoma na wienu bo wanse
was what the Yakupon dear command a fay was a cars I also some agile dear. Abi a 1 p.m. and you may have been PHna. Wo kwa hwese wo gase wadum no afei wo so akopoto wo hwie wuja ade agu ho hwese wudi nsuo agusu adum no na kwankwankofa oye na bi amfa ma wei eye futu a efri Ghana National Fire Service akache a wanom wankran popuni mantamu etwa everywhere wo mantam dunsia ni nyina opani akrate na ne nsahya sie eye ACFO2 Rashid Nasawu wano na oye Greater Regional Commander ewo Ghana Fire Service edwumakuo nim ene ade emunsam asom win abusia yetu fa se okwade abresiamu a wotu ane nsam odabum akopie mu ewo obi eman so ye nyina ye nim se Pope Francis na ne hododo ne kakra se de krasa eba ye ekiremu se na oda ayaresabia kora na oje ayarhwe ene ye Yesu Kristo wusode yenti ene Nyankopon ayadom wanom ese watumi atena hwiche mu ama wakwakwa kopie Vatican's St Peter's Square eno no aye asode kese a upie mu ewo ne potam ewo ho na wanom kiremu se owura asodem ho no at once na adehye nyina wo bia asodi a owevuo na wono so ama ne nsa so a wo ma adehye nyina afihyiapa na wanom kiremu se ne fihyi asese no ayaduo wotwe enwotwe 88 na Pope Francis edru ho na owura asodan kese ni adehye a wanom kutakuta bebi ngengefo a yenhyira wo mo ehyiase ede bebi fo no etoto ne naso ese wonhyira emofra yi na wo hyehyira wo mumu no na afei asore no empanimfo nso edi nachi a wanom nyina ebo na baso eka nkranhye sam ekere no na wono so ani asore ma no ekasa ya wo kiremu se Yesu Kristo owu esori adai yenhwese satumi no ebetumi edi yesu him yebetumi ama odobia koye etimi aye adwuma ewoyemu na wanom akiremu sei Nyankopon aye adomu asedie bibia ekoso wano asesei ne ho atwa ne kakra yayi na ba fie no enche yebete ne ho ensem a bibia ebekoyiye yenyina Yesu na eye premtubre kase a yede sum free Sompa 106.5 no yen fancy aboatria ebesi apaso a yodasani ena busua epeja ne si ho 21st clinic so yasene was the sciatica expert the sciatica pace setter the sciatica originator the sciatica commandant yen ye kwahwehwe ye eyi sciatica yadie eba ye ntine san to ase kosu na mromu no ebusua de bia ya oya aya no hu se yen ene yetu ase de amawo e mantam dunsia ni nyina da Ghana ha se ya to apeten Accra Tantra Hill Runabout to be yen bonsi aye sanboard kakraka esi kwan ne ho adokotafo ne anesefo na yanu amu ya adwuma no anim tepa tamanso yanu Roman asafo no ya wo machi pe kaso new market obon kwantempo ne so na obehu yen Kumase ehwia oversee ye ne Sompa FM na wabrosan kwa na musonyane Regional Hospital no first gate ye no mu ne din hwani mu Tachiman enka ne GN Bank dino ye wo mu epe enkranzan so ye ben Children's Park Takwa Roman Stores ye no mu ne din hwani mu Tadi Takra den so efie kuma number 9 taxi station ho ubehu yen abrekuma na afe brekum goso oboase ubehu yen ema ye didi djuma eye 0540 311 0540 311 no was 721st clinic the sciatica expert now so de na betwi usia ebusia yas toothpaste any yas toothbrush etimi ayi usen asen kawankawa ni nyina wanu brush no anu emere kama utimi di twi usen wanu toothpaste no your whitening one ho no mo a enu ema asen no apai fita sasrechi ahoma afa your yas herbal paste wo ho no mo a enu so ayi usen ase kuro bia ne kawankawa no afri ase wanu brush no ne buafo toothpaste no so buafo anopa wase twi usen enwumira akoda twi usen no atimi asere ene ya Yesu Kristo ya humachi ya mere ne madale ekwa ya no asodie wakasa gu wam so na ehwampa esansansa ne ya chi na bona senua nansa wade yas toothpaste and yas toothbrush and twi ne sent usu ko dwaso a na wapebi na Electroland Ghana Limited was yan kancho se home appliances papa efie ene ho ba bia wato apete tachiman ubehu yan kumase ye ho Accra ubehu yan sunya ne mankasi Cape Sakra de Tamare enkrabata ne doso na so ade hia mo wo ebono epoye mantam ne mo enkan kan tachimanfo musiye mo yaji atum wase wanu abebie wo maso ye Roman
opposite one mo a anase backsword ye no wo mo na di hwani mu e watachi man wo pe TV air condition wo pe washing machine kettle wo pe rice cooker microwave wo pe dishwasher wo pe multi-purpose cooker wo benya ni nyina bi eye Electroland Ghana Limited for 0245 949 495 0245 949 945 na yanyo so all satanfo eye Haxa mixture and then the capsules drew we say eye pa wo ho na ya abo anu ta hyehyew obota afon by heart de bia wo so tia net ye aya wuja na ya hyebi aya na mojasu kakra ewom eye osa ne symptoms ne ebia de bia nko awachi eye wo ya osa symptoms no edoso pa yenya ka cho say osa pe na wakope Haxa mixture and then the capsules no ebi abofra wonya mfinhia no dumienu enom bi o makwada no fo ye pen fo mpacho onka ho wo pe ne doso promo to 0240 238 310 0240 238 310 Jitali cell no so kan ho 0203 822 855 na Haxa penny fon so ajo so nana KJC Company Limited e ko ba sempremo no e ba na dense mu ne ma papa pa ho e ne ye kanfo de ama wo o pa yon road o cement o pa nails roofing sheet ahodo ni nyina ye papa ne ne ma no e che wundi si edan na me pa cho dan ni nya hoden pa afi ne chance ne so ntokro medem wo ba bo na febo e nana KJC kumase ne nkran ya to nkra bata no apeti bo wura mu na sha ne so se kase yi efa adamfo pa radio no e wo Paris abro e ye France abrochimemu ayiko FM 100.9 Kumasi, Sompa 93.1 Kumasi, Sompa 101.1, Takwa Sompa 103.3, Takwade, Sompa 106.1 Techiman, Sompa 98.9 so Ewo Sunyane, Sompa 90.7 Kuranza, and Afe, Sompa 101.3 Doma, Udiko da near Shalai, YouTube no so Aya Sompa FM Live, Afe Facebook no so Sompa 106.5 FM, Ya Shahwano Mua Unso Ushebi, Ya Kutreni in our Potoka Brofo, Ewe website here, and only www.sompaonline.com. Kwai na kwa kinkan bi ensemo ya de sumu awia bi NSA onenya for mahama yarega wode ayab abasobon nsem e de akwa ama omanpani His Excellency John Dramani Mahama say co business forum no watumi de ahye so a 24-hour economy no ebetumi aye adwuma afa omanpani dada His Excellency Nana Adodan Kwakufu Ado wasi Yesu Kristo wuso de enti wona mampani dada Gentry Jack John Ajekum Kofo wo maka bom e manani ajepa yei ene nsempi ena mede so minute no aduasa meda se e ma wo afishia pastor ko Sompa 106.5 Abena Badu Adepa Kwofi Makrao Chimano Fui, Electroland Abeja, near the Munamuni Amapani Swabo. Wait, Thursday, 10th April 2025. Raya showroom for front a Kumasi Techiman Kwanaso. Yedi Roma sorry dino, and I said backsword Nidia Nimshe. Roberto Samsung, TCL, Media, NASCO TV, AC, fridge, gas cooker, washing machine, deep freezer, home theater, microwave, blender, kettle, rice cooker, and any ama papa kahunina. Now when in baby, it can for Baku 50, ebenya 15% discount. Any achedie, it's Robertadie. Kahu na senyao. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abasobo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na no so na wo the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia je 21st clinic in Kwa. Woman dear bibidro and a besan ya no masa de machine account. Eya sabia ya bia wutimi de ko ne mama de pa ko a woman gidi wo mu pa no. Eya sciatica and a stroke so de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha ba bia wo mu ho. Enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout. Se wo free enkran e ba. Ye wo won sani fa so. Wo frama saman so na e ban so a. Won sabonkum so. E ho na wo behu ye. Fre 0540 311 311 0540 311
0311 na 21st clinic still wo me sciatica expert eh medo edura no pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o do na so nim se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and the brush aboa me ama sesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwɛ sɛ mesi aye fita sesrich ahoma na et brightens Yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na Yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, and Crotrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush, Abusian Chamfa. So what pedudu to a one crying ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahudo and the brush abejaso abeboy. Na ede na aya obayi a oda forma so ne yafunu mu emunumuni. Oh Mr. Entry also yare ya titi me benfie pi nanso ne yam nyono da se me chew no ahodo amato a me hunu hwe a ebe ya nwanwa. Minyi ni se what ulcer tamfo Hexa capsules any Hexa mixture yanum bom kotia ulcer no bia ma no anom anka ne ho ato no dadaada ulcer dro de eno ani Hexa capsules any Hexa mixture ankom ni nkyeremu ulcer yekura eto yefunu ene ensunu mu etuma wo yefunu ekeka wa wogire wo ho a enyi ulcer etumi ema wo ye cheko ebra wadidi awie so how eye ulcer de a compare Hexa capsules any Hexa mixture nanum bom na ho abeto pedudu atu a ko okanshi drug lane Kumasi Dani Herbal Takradi AA Mensa Anafre 020-3822-855 Apinfo abatan a woma won mofra no fo ene mofra woni mfie dumienu enka ho Hexa capsules ene ne mixture ulcer tamfo edie age adwadie nkratoyi atom